For the records. I know me bibia I'm saying some be twemu from mu a I fontin tan yi so che internet so a me yes anka menka ho asem nanso yan krofo kra ye no won nam no san busibuse mu ye esan se senia mpanyine na ka asem na kan no anyi pe na wobeka senia waka na ye no kare enti merebeka bibi kakra fa eye ne a eye ohene nana kan ne ochiame eye kufu nso kan no beka ho kakra mewi amede ochiame ya usain so de atuaso na ochiame eye ohene nana ka simbisi ni ayere ye eye 200 years ni nduye ni ayere ye no eye akwaye se tiwi niema bi ana ya tiwi sem na ho na mbese migina na mdi fiase mpanyini se sa akom eye atura nefi obiri komfo breso eye ose adoya adoda nkwa breso eye wohwe huma ya mekura ya eye 1998 ubuye mu a nipa ewo bin wohwe soro ha eye photocopy no maye nti minimza adehye no bebre wo brochure yi won kwhwem watwero wa ase ha bra wo hye de fias odwura ase o si wo fi odwura na ase festival na ase eye 26 eye 1826 no fi odwura festival na ase enti me bese mi hu se so no yokese ye yetiwi no na mpanyine wo sa abra won so wotwero sa ahoma edi gya yen senchiriba ye ba ye meye na chese won no wo yetiwi fo mpanyinfo ana ase den afi ose adeyo adoda nkwa idi 40 years ni broshi oyei eno so otwero wom wo hwe won a wo bin wo mue ba bia ode amampanyinfo no won hiehyia ye no ba bia ode photo no to no ubenhu amampanyinfo e wo Ghana nyina ono won hia won photo ubuye no pe ubenhu se ode ehemfo ebedi ade nyina atwo na ne photo de ase enu achi na aha na wabetwero saade ne bio aha se odwura no wo fi ase eye 1826 wakyerechire mu bebre nti mesremo sa book yi meja wo ba ko ato ofie TV ho mehye da akọ ode akoman na obi a opese wuhu bia no kwa akona kohwe se den no se adoya adoda nkwa etwero wo ne book no nti mesiro nti munim se sa na emeyi a na emenwa ne se biribia ose adoyo pese akufu be yo ye bia no mu begina wo se eyetiwo yisem enso niema obetoi huma obehui eno su no gina no de yade anye hwe kura no eyi di adanse se 1826 ose adoya adoda nko atwero wo ne homa mu se 1826 no che odwera na se enti mesire wo ohene nana ni opese yete ase ne se unnim sen ose adoya adoda nkwa enu di 40 years na odi ohene nana enye sabre na abaye ohene nana na we abusunya panhini sabre no ya ama no ne hene nti munim saa na ema nyina na manka nkyere no eno otwere otiwi ne ema go book mu se yembesua na yenye tiwi fo no wehu enti hemfu ana atwa no ho ahia nyinara anne mu ne bi na meeting wo nyinara na wonim se yetiwi ne ema na wo hwe na ose adoya adoda nkwa twere otiwi ne ema igu ne 40th anniversary mu se yenkan ne ye ba ye meyetiwi ne ema mummunye saa osa abua no susu se osai abonten na ne dua ho no sai mesrew enye se asema ba nti ana ese obia sori na okabi unni asema emeka human na edi adanse enti yemfa ne se ne awoka ne megetum so se adoyo ne mpanyin nyina atwero human de hye mu se 1826 no fi odwura kan no wotwa no 1826 a waka October kura wo mu no se yesa anete a nenti mu amoya adehye abrempon amowo woman yim mo ne no na ebu man
na man kan kyerɛ ni se nana ade a woyɛ yi ɛnyɛ saa nɛte na mmom ɔkɔyɛ a obi foforɔ bae no na momo ba bɛka se ne ɔyɛ ne yɛ tiwi no ɛyɛ mama na wo sɛ ɔhene bɔne ni hɔ panyine bɔne na ɛwɔ hɔ na afi no mahu sɛ Kwasi Awuku ɛyɛ ɔhene Nana Kwasi Awuku yɛda n'ase sɛ wama yɛhu sɛ tiwi nneɛma na saa mpanyine no yɛ na nka yɛn de yɛnim koraa sɛ nwanhyɛ ase saa na mmom ɔse ade ɔyɛ adoda nkwa na ɔkyerɛ wɔ ne nwoma mu a ɔtɔn a aman nyinaa bɛkan na mmom ɔno na wabɛka akyerɛ yɛn sɛ tiwi nneɛma ɛna yɛreyɛ yɛn nso yɛkan fii ɔse ade ɛwɔ saa abere na nanamfodwo ɛyɛ ɔhene wɔ fie ha dɔmpia hene yɛ ɔhene wɔ fie ha asomka hene yɛ ɔhene wɔ fie ha ɛyi fotosan hene na ɔyɛ ɔhene nkuwasoafo no mu nyinara no wɔyɛ ahemfo wɔ fie ha nti mu ahu sɛ ati wo yi di a wɔn atwerɛ wɔ mu na wɔma yɛ besua ɛne mɛsrɛ mu ɛyi de momfa nkyɛ yɛn wɔma yɛn to ati wo yi no so afei nkan ne 200 no ne yɛ wie a afei no wabɛkyerɛ yɛn sɛ wo na wonim apɛsɛ maka no nyinaa ne wopɛ sɛ wokyerɛ yɛn sɛ na wɔyɛ ti wo yi yɛda wase na yɛn nyinaa ɛda mo amonim mo na mobɔ mo ho mmra sɛ moyɛ ahene nananom na sɛ ɔhene kɔɔ naano yɛa na sɛ ɔyɛ mistake na moantimi anka nkyerɛ no 40 years asɛm koro na ɔka moantimi anka nkyerɛ afei no mahu ɛne nti na mpakamfo bɛkyɛ abusua no mu no na wɔsɛ oyi di oyi nin ɛsiane sɛ woyi ɔdehye wɔ baabi na sɛ wonni ɔdehye di ade na sɛ baabi ɔkɔ no nya a woteɛ no na mo de ɛkyɛ so ɔnkɔ na mbɛgu n'anim ase wɔ n'akyi mbɛka se ne ɔtwerɛ wo no ɛyɛ tiwi nneɛma yɛdam ase na ɔkyeame akufu wuse dan wuse na woyɛ ɔkyeame wɔ ɔse ade dankwa bere so ɛna nneɛma a ɔtwerɛ wo yi wonim sɛ saa bere no ɛnyɛ saa bere no wɔfi odwira ase ɛna nti woyɛ ɔkyeame te fie hɔ na wantimi amfrɛ no anka nkyerɛ ne se nana ade yɛ nte saa na ne wu akyi na wobaa bɛka se ɛnyɛ saa na wɔyɛ no nan nyɛ saa na nsɛm bebree wɔ hɔ a woka a mmɔfra no koraa nansɛn wɔyɛ ama wodin wɔsɛ yɛkuapem atorofo hene na maka akyerɛ wɔn sɛ woyɛ ɔpɛhene awerɛfiri wɔ hɔ nti wɔnhwɛ no wɔn afa amfrɛ wo nti mesrɛ wo gyae saa ɛno nkyerɛ sɛ asɛm bi baa sɛ wɔde amaika abɛnti a na yɛ sɛ woka wose na woyɛ ɔkyeame wɔ fie a mɛde m'anim berɛ ko a wotwa ogwangu nanso yɛ wɔkyeame na woyɛ ɔkyeame wɔ fie a saa bere a ɔse ade adoda nkwa twerɛ saa nhoma yi na woyɛ ɔkyeame nti ɔtwerɛ saa ti wi nneɛma no gu buku no mu na woyɛ ɔkyeame no na wo no wote ase den ti wi akyi koraa den na ɛwɔ hɔ obi ne ɔtrɛ ti wi yɛ ne awabɔn ɛne no ɔkyeame na moma bɔn paa o ɛsiane sɛ yɛn de yɛnti na awu kɛkɛ ɛsiane sɛ buku no a yɛbɛsuae no na ne ɔtwerɛ no na ne ti awu na ɔtwerɛ na wo a wɔte wɔ na wonim sɛ wɔntwerɛ no saa no wahwɛ no watwerɛ a na wowɔ se woyɛ ɔkyeame na wowɔ se no wantimi anka ho asɛm na watwerɛ wawie ma ho atɔn ɔman nyinaa atɔ ade na nda wobɛgyina sɛ nyɛ saa nɛte woyɛ saa woyɛ nipa abɔne na kyerɛ sɛ berɛ a ɔsɛ ade adoda nkwa di ade a wosɛ ɔyɛ wɔ kyeame no menim sɛ yɛyi ase kyeame o sɛ den o na kyerɛ sɛ na wonni ne ho adwene pa because wonnim paa sɛ ade yɛ ɔtwerɛ yi ɛnyɛ nokware na wohwɛ no ɔtwerɛ yi woyɛ saa woyɛ nipa abɔne hwɛ na mmɔfra amfrɛ wɔ kuapem atorofo hene afe ɔkyeame yɛ asan wo nso wo se adukuromfu ɛnyɛ me na mɛka adukuromfu asɛm na mmom bɔ ɔse ade Kwasi Akufu din wɔ mu ɛno na ɛma mbaa bɛka ho asɛm ɛyi yɛ adukurom odwira brochure ɛyɛ 2014 mepaakyɛw saa bere na ɔse ade adoda nkwa wɔ hɔ a na ɔni hɔ nwa twa bi a memekae paa sɛ mo mpanyinifo yi a mo no wɔn nam yi a wɔka no kware kyerɛ wɔn no wonim biribi yi a wɔka kyerɛ mu yi meka ho ma yɛkɔ adukurom sɛ egua no wɔbɔɔ wɔ ayi nansan baabi a wɔbɔ wɔn ayɛ astrotef no meka ho na mi tukuro ntinkyini meka ho paa yɛkɔ yi nti mepaakyɛw wɔnyɛ bi da no ɛyɛ dan na okuapɛyi ne tukuro ntin so ɔnkɔ represent no wɔ hɔ ɛyɛ 2014 saa bere na ɔsɛ ade adoda nkwa ɔnkɔ akuraeɛ nti afei adɛn na wokasa na adukuromfo no ankasa na wɔba bɛma wo mmuaeɛ ɛnyɛ me na mmom woabɔ ɔhene din wɔ mu sɛ ɔno ne bere so no wama kwan no wɔyɛ saa no
sɛ ne berɛ so no wama kwan deɛ mpaakyɛw adodankwa ma kwan ɔsɛ adoyɛ adodankwa ma kwan ansa na ɔsɛ adoyɛ Kwasi Abufu ba me ɔbɛto yi no nɔto ya so mesrɛ mu mumma yɛnyɛ na mpanyini mmɔfra nka asɛm ɛsiane sɛ ɛtɔ da bi koraa ne yɛmpɛ sɛ nsɛm no bi wɔ ha mbɛka yɛbɛka because yɛka pɛ na yɛ sɛ yɛano antom a yɛregu mu anim ase ɛsiane nsɛm a moka na ano yɛ na mbɛka asi wɔnyɛ yi kɛse yɛ a wɔn mogwa wɔn mfra apakan wɔnyɛ sɛ meba yɛ a mɛbɛka a mɛde nana mpanyin a na ɛwɔ hɔ a wɔnyɛ wɔn ayiyɛ na nana kwa mfori bɛdi ade na ɔtra apakan mu bɔ ogua ne ade mɛdi ne video to hɔ no mo hu sɛ mo mɛ bi yɛ mo nyɛ saa ɛyɛ saa pɛ ayɛ sɛ mo anyin na yɛreyi mo atoro adi mesrɛ wo mma mmɔfra mbɛfrɛ wo akuapem atorofo hene mesrɛ mo paa afe ɔhene nana ti wei no de sɛnea waka sɛ yɛreyɛ na akɔyɛ sɛ akɔyɛ ti wei den ɛyɛ ayɛ ti wei den mesrɛ wo books na ɛwɔ hɔ no yɛrɛ wo ho kan ne yie na mmom wo kan a na wama w'abusuafo no ate ase sɛ busa wɔn sɛ den nti na wɔwɔ hɔ na sɛ books yi nyinaa wɔ hɔ na ɔse adeɛ yɛ ɔtwerɛ wɔ yi ɛwɔ ne nhoma mu na wɔtena ase no wɔhwɛ no ɔtwerɛ sɛ ati wei de yɛ a wokan ɛgu nhoma yi mu na yɛn nso yɛabɛsua ne yɛreyɛ ti wei mesrɛ mu obiara a wate saa nsɛm no biara no ma ne mfa nyɛ adwuma ɛsiane sɛ odwira a ɔsɛ adeɛ ɔtwa nyinaa no kɛse paa a ɔtwa ne 40th anniversary no na anumu na makyerɛ baabi yɛwɔ a watwerɛ sɛ wɔstartee odwira no October 1826 nti nea ɔsɛ adeɛ ɔtwerɛ ne yɛtua so ne yɛnde yɛnim sɛ ɔsɛ adeɛ no onim de ɛsiane sɛ na apasamaka no nyinaa wɔ hɔ dɔmpea no nyinaa wɔ hɔ nwa kɔ school akyɛ wɔnim nneɛma nti ɛnyɛ biribi a ɛyɛ mistake sɛ yɛn kan na ɛbɛsi 200 afei nti mesɛm no wate biara no nea wate yɛyɛ ɔhene nana atorofo hene na ɔsɛ yɛn yɛn ɔsɛ yɛn ne yɛkɔ ɛyɛ ayɛ sɛ ti wei den ɔhene nana ati wei hene anaa mo so wɔma wo din no bi wɔ hwɛ ne yie na abɔfra mbɛfrɛ wo ti wei ɛnkyɛ because yɛn yɛ ti wei di a ti wei no yɛsua a wɔsɛ adoyɛ adodankwa hɔ nti mesrɛ wo saa nneɛma no moma yɛntwa so menim sɛ ɔwe yɛ yaw na ɔwe yɛ yaw na menim sɛ obi timi awie koraa na afa ne tim na menhu ɔwe a ɛfa nipa tim na ɛfa dɔm a ɛdi akyi nyinaa tim da a nti obiara ntimi anka nkyerɛ Kwasi Abufu se asɛm na akɔka no yɛwɔ hɔ na ɔsɛ adeɛ ɔtwerɛ na woka bɛgu yɛn nim ase na mu nyinaa ayɛ asomka nom ɛkyɛ sɛ fotosan no mu nyinara mowɔ hɔ dɔmpea no mu nyinaa mowɔ hɔ na mohwɛ na ɔkɔka saa nsɛm yi a momote hɔ na book yi ho atwerɛ yɛmfa no sɛ yɛn de yɛnim date na ne yɛsu sɛ ɔsɛ adeɛ adodankwa ni mama ne ɔkan nneɛma nti ne ɔtwerɛ ne yɛba abɛto yɛ so nti nnɛ yɛ dam ase sɛ mama yɛate ase sɛ na ti wei nneɛma na wɔyɛ a na saa abrɛ no mo na mudi moka no ho na wɔdi hene no ɔhene bɔne nso nni hɔ na mpanyin bɔne na ɛwɔ hɔ medam ase